Yewura say asem huhu no na mokeka no. Asem na yewura kan. Asem huhu no na mo san keka no ka ho. Munya ba. Me fa akonya so na ma chi ahwefo na mama mu asem yewura. Oh, asante yewura won kafra. Nese huhu na che. Oh, ache da. Mokeka na che. Oh. Na fe na me se wo hu. Oh, we wo ho da. Na de ntina we say yewura be kasa na de ntina also be kasa afe ne wo hu. Me ko on tokwa 3 years abawo. Wako hu ntokwa che. E wo nya sapo ko ye video da ni mu a. E ma ko on tokwa akon say. Asante Region ahemfu mi hu omu yi. Hye oti hye oche. Obi timi hyeda. Obi asem kura a oba be kan nya sika semu. Omu timi tenase edi sika. Eko gye niema toroka. Me se omama otumfo de dinko asem bi a. Wa mena ni anda ho a. First sante hene ba na friend kinsoro mu. Ehemfo na ma ne anti kinsoro mu bi. Ahemfo ya. Ye twa ne ho sia. Ahemfo ya. Afa na ewura hu. Oh. Yere ne sere kwa o. O kaka ho. Oh. Asa mo ne sere kwa. Oh, mo ne sere kwa. Munye. Yere ne sere kwa. Na honum ne hu kan bi so say mo ne mesere kwa. Na so mutiri munye. Nti sika dwa benyamo. Ene no edwa bo ana. Edwa bo. Sika dwa benyamo. Ti bodua se bia to so nyama onyawo. Bia akono di nyawo. Sika dwa kofi onyawo. Afa na nipa be hu sika dwa kofi say eboso. Nti so obi a woni ne sere kwa bia benyawo. Eboso ba ko sere kuwa se ahemfu bi tete nkomi anya omo dia so. Nti omo nyima mamre. Omo se nsu omo ton sase omo ye galamse se omo. Nti obeka last 2 years say region by region bekum 30. Ti sante hene dia beto susu dia na se wasan ase ama bosom no. So on sha ase nku. Wakum kura twam 30 no. Ade na boni woni patiri mu sa. Na mo de papa nam nuro so. Se be pese wodi bibia hye mensa. Na watena se mo bopo awie no. Hwe de bia kwa metua na sante hene ka no. Kwa metua no wonko yo. Oda so wo asante mem. Kwa metua nko oda so wo ho. Ya bopo kura wa asante mem se ye be ya ade no. Wo de ye nhwe se enema ekoso wo Asante Region. Asabi akwala kura no afa camera no de asi nanim. No de kasetia. Hwe ye ko tachiman. Ya ye ko nkranza ya ye ba Asante hene yere free mu a ye ko ya ye ba. Enema esisi ye no. Ahemfo dodo sen na wote se ombetena social media. E kan ho asem se ade we. E kan ho asem se enye. Je se Asante hene kan asem ne dia na na pia o. Asem ko ba dia na obi atwe no. Do munnim ane se Asante hene tu kwan fra buluchire ba. Ne de ka ane nkenta kese ekohia no. Ka o munkokura na ka papa na wawu. Yene ne sere kwa. Me ka ho menyimi hu mfirim. Yene ne sere kwa. Ankonfo bebre ka tie papa na akonfo bebre ni ho. Nipa dodo se na akasa kasa tia se ne manko mo ye nye. Nipa dodo se kura de timi tia so ya oti Asante mem na wo twa dwan kura de aye akanya Asante bosom se omo nsore na de ekoso na etan. Akonfo dodo se ne hu omo. Ahemfo dodo se ne hu omo. Spiritual dodo se ne hu omo. Mo sa tete Asante mem sa keka nkwase asem. Na sika dwa kofi enya mo. Na osusu se de na beba ama ahemfo a etwa ye na ho ahia. Moka hu bia konfo a metwa ne hu nyina ahia. E de na beba ama eju bebi a kana na hia mo se mo be kasa ama no mo be dan mo chi ama ne sa. Me say what dear mami wo mo Asante hene ni omudi asem. Sa Asante Region ahemfo eye 30 a emu 5 pe ena metumi aka se omo ye Asante hene omo do no eno kure betuma ba se bia onu ankasa ne twetwomutwo ena bia betuma do ne de